na nhwehwɛmu a Ministry of Health monkrata mu no kyerɛ sɛ wɔ afe 2022 mu no nko ano nkwadaa bɛɛ sɛ mpim wɔ ha ne mmienu ne akyiri ɛna ɛfa afuro wɔ bikora na atworo nyɛ saa na wɔn atworo yi sɛ ayɛ nkwalaa tin from where to where champion when you say from 12 13 14 15 okay enti information nsɛm bi say no who say Ghana no hospital bia on a district enti nkwalaa no fa afuro na wɔn kɔ antenatal wɔn record na ma wɔn enya sa records we no na ba ku bi wɔn yɛ ndɛ no 2016 2020 hono eno de enkola no manya mfie du tio bacho ofo muti mai esremu no mo ye mfie du no se omo ya e omo chichim no betimi awo se eno no no na e ha ba ko apeta ho no eno ntina BC ya omo tro no nansen ya omo hwe ya fi ya di Asante region ha Presby among Ponting Asenua Presby ho na akola no eye nsohwe na na okra se sebio okọ baby a ye hu ya ba okoye no ya twe na wo ma enti na de koba ya ne se awo akoka no wo abra okra se okọ akoye wow enti un se ebe suku mu sana ekohia suku mu sana ya ye o ye maame no ma ye maame no ma o mutonton enuane ema ye enti ba ko hu se wawura ho enti hu se wawura ho no wa hwe na wo mpie da enti okọ ho ko hwe se edie na asie na kese awo akana wawo ewo examination center ho enti nyame ya adoma akola no ba wie no na akase ebetwa ne fluma enti eno no headmaster no wo ho no ene bua ma ye de akola yi ekọ hospital enti na say we no nsem bi a ha adwen papa saa mprowanyi say na me ka say 2016 ni 2020 hono nko a na ye nkola wo mo emfie du ekosi du nan no Ghana Health Service wo ebu akonta no na nkwada no be se mpim dumiensa ni akiri ana afa afuru enti asem bi a sa mprowanyi sen ya de bi a ekoso wo Ghana ha pa wo se mpanyinfo ene schoolfo ne teacherfo nyina ye di eka ho asem ma ni ye de esi yi so ho it's some say 4.7 FM ya ye kan say awofo ene e ko nkola ho ne se obi akola fa furu na obekọ ayaresa bia ma ya hwe no eno ne du ho a evi mpanifo no kura bebre ne ntanye se na nya fa furu no no si wo asenia wi ho no exam center no se bi de bufu omo fi e kire se enti denti na abofra na so na because ombre no eso anye se eso se na machine enti nkita udie be no so machine no ya na mu wow all time bi o nu bi o pa ho sometimes ya na nye enti we nyina ye nsem bi a ekoso na de meka ne se ho se titi no na nananom nam amane ne amamre kwan so etiti efa bragro so de titi nkolai kasa kire won ama onye ahwe yie amempo wo abofra sabio yango brano na se ukonyinsen ya na ye twen waso
mpanyinfo bodwa twemaso etwa mogya nyina go so ne ade enti na ede ehu eba emaiwa no so se besa yentimi nkotete no nkoye tete de no pote kra na se yesu no yenya enhyehyeye bia yebeya ebeboa ama yetu saa mprowanyin san yi ase mfa se na tete no ebifi ani akon twehia na yenyina na Senate family twehia no na yenyina egum enti se abofra bi ho kyerere na se bia ne maami ndi bia na se ne maami nua bi eho bia babua no na omo otene ne nsa na bia so so fa bi betene ne nsa na e ba pesie kura so obedi bia nsa no ko school enti sa ebi ani so simuka so obi atutu bi sa ya enti sa titina na efitwa hye na busuafo nyina gum na ye boaboa ye ho se de Opemsuo 104.7 FM obi ni ma kakra no mo to muchire wanti ko kan chobi na mu ka mu so ya na rusu dia ni panyina beti sa rajiji ntoboa ka ba chire bebu ende to so so banu nimdia efa se akola no odu ni panyin fiensu no nimdia ese wonya na ensisan ya beba na brabom no de ebe totu ne ma na sa nimdie no eni ho nye mse nye ni pad do na ye fra bibi application mse nkola bi wo na tibia no obekwa kosua de o school de ba se anfa edu se se otimede na adwene ho na ode ye adwuma no na eno no na catch nti eba sa na onya obi a sa no ba cho ni na adwene nya adwuma na na adwene ye adwuma but wo se eduru ho na atenkana ne ma na e wosuru ni ti no ma no no take over na de watch no ono afanse akobiso ne kan say bible na mo kan we elete na mu ho obi afam na wo de wafam a ka mo se de sitie emprempi no so no say akola bi enya nimde wo saa de no ho a na kire say ebia yese nimde no ho na yese ode ma no ebia me na ofo because ebi nso abareja ya ide aba entity mu aba enti akola no na ase oni obi a wodwane ato ano oni obi sa no na unse ese asori bi a okọ asori sorry for so se yakọ asori ayo mebunu kuo tisi na ese asori no susu som ase asori no ye boy homode pa se mo bom homode wa bo ho abaso sorry no dodo na bo homode metimi aka St. Anne's Anglican se debia ye fe no Valentine's Day ni eniema ma chinkwa nya gudam egu asori de ebiko instead say ombe pie no ari chimbe pie ene na meka say asori no modern ba okay na say na masori no so no asori na abofra no kono na asori no hu say bia owa ho kire bi mu a asori no timi atigina eboa no meka asori akese say Catholic na asori ketwa do ntumi yo asori ketwa no de mintimi ni hu adanse okay enti ti se de meka no sa de no ekoso bro so sasafo no tre wonsa asafo no etre wonensa na school mu so ankasa school counseling se bia ese school bia nya bia sa akola bi bibi tire na adwene na oba okoni mamu a otumi eba mo ho se no ye obi wo ho sa ba no so be kan kese St. Anne's wo obi ho okay no se no me ka ho bi se akola bi how bi ma and I say teachers nya so yetimi hwe ho se abofra we de nkoyi afra nti abasa na ye frɛ no toto na no na ye hu ebia se ne ye fie asetina etie ne ade nti abasa school no boa school for teachers boa school for mpanyin for headmaster obia timi boa mai nti
wo say enye Ghana nko ani St. Anne's tie we no ene say aso St. Anne's dey assemble bia asọrin kaya Anglican oh the esa asọrin kaya na abana mo hwe saade omo hwe so no mo susu eyebi because say orun susu asọrin mani bia ye de aba ho okay